Yenko appointment mu na Akyem Kotoku Abodom na yegyina no e wo brim of mansi ni mu na amane no kire se enne no baabi a enkwada ekosko ye basic school yibie no adan no atete apansema mane akoda ne owu amna e de amawom na wo hene wo ho no so de ade set mpanyifo anim se wontu ho na mo animanim ya enye sa e de asembeba Abro hino wo Akyem Kotoku Abodom ye wo brim north mention ne mu wo poyamantam ne mu ene amane boni akwasi dwamena edin sawoso no oda de sere to DC ene mrahye bedwani wo honom enim se wo montumi mransraba mu na school blocks ya entiapo no wontumi esesa no ma wo mu na no mboa ema wontumi momofra no eho ban so hini e tredia se the school blocks no eho apapai no sempanyifo ahwe anya bibia amfa ho a ahada achibi no na kowie bone wentina wo sere sempanyifo betumi asesa no ade ama wo mu na no aboa ama desuansem no etumi ayakono ye pa ye rachew ne ya san sere de say ye suku adan ya wo krom ha ena onabo osafrem pon ene onabo remo dante ye pa mo cho say ombeboa ne ye suku adan se de aye no ye ombeboa ne etimi hwe ne asiesie fi se baako entimi enchire damfo eti ye pa ne chew ti suku dan apapai ye chasempuma nyina tutu eti ye pa ne cho say yesre no ara se de o maso eti nananom nsem no no mudi nananom anum nsem achi no o meboa ye na yesuku dan se de apapa ya koduro se de mpoma ne aporo nyina tutuo no ye pa mo chew so o meboa ye na o muti mehwe yesuku dan no na o mufa enmoa ye eno achi na no wusu mensa wakasa de ma ahemfo ya wasi won foforo no nyina ereto adesuafo atwahia no anim so mo mamodin a mo madesua ho ehia mo isanse one ehwa aka no ebomodin a se de be ya adesuafo no ma wo mu nim de no obetumi aso masene na mo scholarships kwala wa hanso ye sere mo epo mo cho so mo nyire wo mo ho na sukuu no mo kɔ no mo hwɛ so nkɔ no mo ntimi nkɔ mo anim na mo hwɛ TV so a nkrofo said ya omyire omhukuko sukuu no ana ema omnuma pa sukuu omkosu ade omkosu ayenti omatimi ebe TV so any radio so a omkasa ema yete omkanti yesra bodom man se enkwala na om no omnyire omhukuko sukuu na nyamenye omadom ni empeje om enkoso ommoa me said ya me wo honom no menuma pa na me ye no ommeka me ho ensomase mamasin yedu na mentimi moa oman no said ya me de oman na kodu no